Hallelujah, odofo onyankopon show no nyo kese. Ene kame ho na yenyina yenhye nyame anuonyam. Sanse oni ye di ne yie. Odi ye twa abosumi duba akon, edi ye wura abosumi edumienu mu. Asida kase nka wodi nkonkro ye nyankopon. Wa wo ye kese wade nyine mu. Wonukrodi no wutumidi nti umate sede ye tie. Ye kase da wase. Ye kasa ye da wase. Ye kase ye wa ye. Ye kase kamfo ne tuntuno. Ewo Jesus Christ demo. Onyame wa wani. Onyame tiasefo. Oso na wo kron ade nyine mu. Ene nso so odofo mema wakwa bade ba tiase senjumedie yiso. Na ye be fa ya kinkanse mefi Thessalonica fo ma edikan etinum dichem dunsia edikosi eduenu ennan. Odofo ma yenti rade asem. Ose ma weni nye da bompaya wo mre ho. Bibie mo no fa sedama onyankopon. Fi se weni nyankopon pe ayenam Kristo Yesu so edema yen. Odofo de ni nyankopon pe. Si ebeda na aseda. Si ebeda na aseda. Afenso so ye ninje ewo tibie bie mo. Enya bra ye tenka so bibia ekoyie enko a. Na yenkoswa ni ayefe mo no ye da na ase nyina no. Ena ye ni ji nyina no ni ye de hye ne nsa nso. Na onyankopon pe ema ya bra bo etumi abemo. Osi ye ma ye ni nyida. Afi osi honhom ni gya no nso enum no. Enum honhom ni gya no. Ekwan ben so ne ye fa so a ye mfe ndum honhom ni gya no. Nyame asem ema ya kwankye bebre. Osi mi ngya ye ho ehyiedie. Afi nso ka kyerese nyame asem nanse kanya ne kwan so han. Nyame asem so ati ase. Eye nam ekyense kenu fe no. Nyame asem ene pepe okra eni hunam entem. Onyame asem tumi ewo mu. Wama yati ase ene so se ye mompa ye da ye mre. Wama ye ni nyida we nyina ete se petrol anase fuel a ye digu oja na wo ye mu no emu. Nti emaja no ennum de biara da. Eno na oka ho asem. Uyo jidini na wo mpa nyame asem. Uyo jidini na wo mpa mpaebo a na kyese ye nhye da nti jidi ni na ye no ase. Erade hu ye mobosa. Na afei osi ye nso ade nyina so nhwe. Ye nso ade nyina nhwe. Na ye nso dia eye papa no mu. Odofo. Osi ye nyi ye ho mfiri boni su nyine mu. Na afei asomdwe nyankopon no. Ono ankasa ebete ye ho no wama ye di mu. Odofo ye jidi se nyame na ye som no oye nyame tiasefo. Eni ti de waka fa ye ho biara mpo afi yi mu anyame mu no. Ni nyina bebem se ebeji nkomhyɛ atom nko ade a. Nipa bebre wi efi se nkomhyɛ eka ofra hodro num no ho. Ewom se enne ebinom asɛe nkomhyɛ. Ewom se enne ebinom nam kwan bi so ese Awurade din de. Na so nyame wo ne difo nso a onam mo so. Edi kasa kyerɛ yen. Ebia ye kan di isem bi kyerɛ o. Enya memo. Se ye num honhom ne gya nko ade a ebebe mu ansa na afi no akone wiye. Odofo ebribi wo ho ye dua atwen se ebefifi na etwa so aba. Ebribi wo pa ye twa bebi a yenye nnua ye mpo. Esanse nyankopon nam nkomhyɛ eso ema yetimi dubutaye no ho entem. Odofo ose nyankopon asomdwe no entena me ne wo so. Nente ye ho na ma ye ndimu. Ewo honhom mu. Okra mu, honam mu. Na onyankopon emfa yensia ye ho emma asem ewo Kristo Yesu mu. Na nea wafra ye no ye nokwafo. Na ono ene dia waka nyina obeye. Odofo so unya brema nyame asem. Odofo uyo jidi ni unya brema nyame asem. Unya brema mpaebo.
onya bere ne agyidifo nka ahyia mu. Wotumi di Kristo ho adanse ɛkyerɛ ɔfoforo ana. Saa nneɛma nyinaa keka bɔ mu a ɛno ɛna yɛde ehuta egye no mu. Onyame ndom boa yɛn sɛ yɛndom honhom no gya no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛhu Nyame yɛne onyam wɔ yɛabrabɔ mu. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm yi ɔsɛmpaka ne adwuma na twe ɔkra bi ma Awurade ma obi anidasoɔ wɔ bosome foforɔ yi mu. Jesus na ɔrekɔ. Nyame nhyira wo. Bye bye.